Gomoa Chief Storm Apam Sea Sacrifice Cow, Sheep and Fowl Abusuafoɔ mo bɛkae a on the seventh March Kwasiada a ɛtwaa mu eh, that was 2021 on the seventh March 2021 atowerɛnkyɛm anaa wɔyi nne kɛseɛ bi siiɛ ɛwɔ Apam Central Region eh, yɛ kuro no so a kyerɛ sɛ nkwadaa a Wɔn kɔkɔdwaree wɔ nsuo no mu no, kyerɛ sɛ nsuo asorɔkye kɛseɛ bɔeɛ bɛbɛfaa nkwadaa yi maa kyerɛ sɛ ɛmu mmienu pɛ na wɔn yɛ alive a dodoɔ no ara no deɛ wɔn ahwere wɔn kra nkwa. Seesei a me ne wo kasa yi still ebinom da so wɔ nsuo no mu a wɔn hwɛ anim kwan sɛ wɔn bɛtumi ayi wɔn. Na ɛnam saa yɛ no mu na kyerɛ sɛ ɛmaa Queen Mother for ɛyɛ apam Nana Ese Esau Botwe the third wɔbaa abɔnten wɔbɛbɛ kasaeɛ sɛ sɛdeɛ akɔ akɔyɛ no ɛwɔ sɛ wɔn nkɔnsɔlte ɛyɛ gods no na wɔn mmeki sacrifice ɛmfa ɛmma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi ayi nkwadaa no a aka no because inf ɛyɛ information a ɛba abɔnten no kyerɛ mu na kyerɛ sɛ nkwadaa no wɔn yɛ 25 over 25 Na kyerɛ sɛ, deɛ wɔayi koraa mpo no, ɛnnuru 20, na kyerɛ sɛ, dodoɔ no ara wɔ nsuo no mu a ɛho bɛhia sɛ wɔbɛyi wɔn, na ɛnneɛ wɔbɛpɛ nkwadaa no akyiri korabeɛ. Na sɛdeɛ nsɛm no baeɛ, na dodoɔ no ara reka sɛ nkwadaa no wɔkɔ have sex, ebinom nso se nneɛma bebree, ebinom nso hu no sɛ ɛyɛ edin a ɛda kuro no so no, ɛno na kyerɛ sɛ ɛmaa nsuo no, na that time wɔhia ɛyɛ sacrifice, ɛno nti wɔn a wɔbɛbɛfa nkwadaa no. Na according to Nana Esau Botwe the third, ɔde ne nsɛm reto ɛyɛ edwa na wɔkyerɛ mu a, sɛ wɔn kɔeɛ sɛ wɔn rekɔ akɔ akɔ yi apaeɛ de ama nsuo no, ɛyɛ demands a ɛbaa abɔnten ɛyɛ sɛ wɔn mfa ɛyɛ a fat cow mmra, ɛna ebinom nso three sheeps, ɛna three fowls, ɛna 33 tubers of yam, ɛna three cartons of Schnapp ne deɛ ɛkeka ho na wɔn de kɔe. Na maame no rekyerɛ mu anaasɛ Nana Hemaa no, Queen Mother no rekyerɛ mu a, na beaeɛ a nkwadaa no kɔkɔ dwareeɛ no, na ɛnyɛ beaeɛ pa. Ɛyɛ beaeɛ a gods no anaa abosom no wɔn kɔkɔ dware. Ɛhɔ na nkwadaa no kɔkɔ dware according to Queen Mother no ne nkyerɛmu no no. Baabi a abosom no dwareɛ no, ɛhɔ na da no nkwadaa no kɔkɔ dwareeɛ. Ɛno nti na ɛmaa wɔn bo fuiɛ a wɔbɛbɛfefa nkwadaa no. Nti wɔn gye di yie pa ara sɛ Ɛberɛ a wɔtwaa faa wɔ akokɔ baako a kyerɛ sɛ nsuo no gyeeɛ anaa abosom no gyeeɛ no ara no, ɛna wɔhuu sɛ ɛyɛ wɔn adesrɛdeɛ anaasɛ wɔn sacrifice a wɔde kɔ no, wɔn asom. Nti wɔwɔ gyidie pa ara wɔ awerɛhyɛmu sɛ nkwadaa no a aka no, wɔbɛtumi ayi wɔn. Na abusuafoɔ, momma yɛnkɔtie nsɛm a wɔde ato dwa no mmra na yɛba a yɛbɛtoa so. Yɛama mpanyimfo atse aseɛ sɛ beebi a mbofraba no korae no, beebi a mbofraba no korae no, na ɔnnyɛ bea a ɔwɔ dɛ wɔkɔ. Ɔbosom n'enyim, ne s yɛkorae mu a muhu ma osi ma kwan no tse. Mpoano no na beebi a wɔwɔ no, ɔyɛ no mu twe paa ntsi na ɔwɔ dɛ yɛkɔ na yɛkɔyɛ amandze na yɛkɔpata abosom no. Yɛkorae so muhu dɛ Ma yɛkɔyɛe biara ɔyɛɛ adom na nhyira. Akokɔ no a odzi kan no a yetwae no ara na ɔbo ɔbosom no ɔgyee ntsi muhun dɛ hɔ yɛ hee ma wotu ndwom mpo. Ntsi ma yɛyɛ no nyina yɛyɛ dze aprapra mmusu na esian bi a ɔbaa Apaa kurom ha. Nna ebusua noara a mboframba no wofir mu no, yɛdze ne nyina reprapra ebusua no ho. Ama dɛm eyi a ɔtse dɛm atoyerɛnkyɛm a ɔtse dɛm no, bi ammba bio. Ntsi muhu dɛ ɔkyerɛ dɛ oridzi hɛn nantwi kor, ayɛmbowa a ɔyɛ guan ebiasa, nkokɔ duebien, snap adaka ebiasa, bayer 33, nna edze ano edze ano ndzɛmba a ɔkeka ho. Ne nyinaa nso, yɛayɛ ne nyinaa pɛpɛɛpɛ ma mohu ne nyinaa. Na sei na Queen Mother no de nsɛm no to dwa, na kyerɛ sɛ seesei no deɛ wɔn akɔ akɔyɛ cleansing a wɔn yi mmusuo ne nnome de afiri ɔman no mu no, na ebinom nso so wɔn yi de afiri abusua a nkwadaa yi firi mu baeɛ no nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a atowerɛnkyɛm anaa ɔhaw bi sei nso so ɛnsa nkɔnkɔpie mu yɛ den bio mu. Na nsɛm wei bɛtɔ dwa no na dodoɔ no ara akasa de afa ho reka sɛ ɛnam sɛdeɛ nnoɔma rekɔ no seesei no ɛwɔ sɛ nkwadaa no anaasɛ ɛyɛ apam hɔ nom no wɔn nhwɛ sɛ sɛ nkwadaa no nkonkɔ dware ɛyɛ nsuo mu ebie mu, because still na yɛnim sɛ restrictions egu akwan mu sɛ ɛyɛ social gatherings ne deɛ keka ɛyɛ ɛho no, ɛni kwan sɛ yɛkɔ. Nanso so nkwadaa yi ɛyɛ asobrakyeɛ ɛna tu saa anamɔ no, nti dodoɔ naa ɛde ɛfutuo ɛna tu edwa ɛde ma mpanimfoɔ no sɛ wɔn nhwɛ na wɔn mma ehunu sɛ sesei no ɛni kwan sɛ wɔn ma obiara ɛkɔ hɔnom. Ɛna on the other part nso so, Sumankwahene of ɛyɛ Gomua, ɛyɛ Akyempem Traditional Council, Nana Ɔkɔfo, Nana Okofu Anan, ɔno nso so ɛba abɔnten na ɔbɛkɔhyɛn ɛyɛ residents no ɛna ebiom nso nkwadaa no sɛ wɔn respect ɛyɛ customary laws ahen mmara no, wɔn ɛnyɛ de ɛndi ɛyɛ ɛso, esan sɛ nka wɔn edi so no nkɔmu no sɛ adeɛ wei yɛn nyɛ ha, sɛ yɛn kɔ ha, sɛ yɛn nyɛ yɛdeɛ yɛ yɛ gyina bere anaa yɛtena bere ɛne hɔnom a, anka ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛde ɔhaw bi ɛbɛbɛ. Nti wei ɛnyɛ esuadeɛ ɛmfama mmabunu no ɛne nkwadaa a wɔn ɛwɔ ɛhɔnom, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso so no aka no wɔn nkɔnkɔfa saa kwan no so na ato wɛnkyɛn bi sɛ ɛmba, because ɛnyɛ da ne da na wɔn bɛkɔ akɔgyina nsuo ano ɛyi apayɛ, ɛyi musuo ɛne ɛsan daabi, ɛkɔ ɛkɔkɔ so akɔ so ɛwɔ ɔman mu na ɛkɔ akɔyɛ sɛ ɔman no yɛ ɔman a da ne da de kyɛ sɛ wɔn de apayɛ deɛ wɔn ɛfa ne sɛ nsuo daabi, ɛni kwan sɛ wɔn ɛde saa ɛdi ɛyɛ anam. Ɛna ebie mu nso so ɛno wɔsan so ɛhyɛ ɛyɛ abusuafoɔ a wɔn adeɛ atɔ wɔn ani no, wɔhyɛ wɔn mu nkuran sɛ wɔn nka wɔn akoma nto wɔn yam na Nyame a wɔma no wɔn nso so ɛbɛsan so ama wɔn anaasɛ ɔbɛhyɛ wɔn anan mu. Ebom sɛ nkwadaa no wɔn anyinyi deɛ abata yɛ abatanyɛ ɛnyɛ ɛnna fam, ɛnyɛ adeɛ ɛda fam koraa, nanso so sɛ ne nyinaa mu no wɔn ɛhwɛ no, wɔn tete wɔn mma no yie na nkwadaa n'aso ɛyɛ den na wɔn atumi tia wɔn a wɔn gye di yie sɛ saa nneɛma wei nyinaa ɛtuo bi tumi atwa. Nti na abusuafoɔ, sɛdeɛ ɛteɛ ɛno no, apayɛ akɔ so, nti yɛhwɛ no mu sɛ nkwadaa a wɔn aka ɛwɔ akyire no nso so no, ɛyɛ wɔn a wɔn rescuers no wɔn bɛtumi akɔ akɔyi wɔn aba na ɛne abusuafoɔ nso so atumi ehu na enum kura mpo ama abaayewa bi mfonyin aba. Wɔn kura mpo no kyɛ sɛ yɛhu ne ba di, nanso so n'abusuafoɔ ɛna ɛntumi mmm fa no. Nti ne yɛnam saa akonnwa yi so nso so ama mo ɛyɛ awofoɔ no, mo nso mo atumi ate abaayewa no ne mfonyin ɛna ɛda so no. Mo nhwɛ na sɛ ɛneɛ wo ba ɛno no a watu mirika ɛna wayɛ dɛn, wo nso so wakɔ na wakɔ akɔgye wo de hyɛ na watumi asie no sɛnea ɛsɛm na ɛfata ha. Ɛna berɛ bɛma me kwan ma mede dwumadie no asie, nti subscribe to your channel no sɛ wɔnyɛ yɛ, like videos no, share ɛwɔ all the social media platform ɛso, follow yɛn ɛwɔ yɛ IG page ɛne yɛ Twitter page, so atoma gh_. Medin ɛde Akua Sika Pa dasa ne yɛbɛsan ɛde hyia.